nti wobɛhwɛ osetu ekoye nneɛma wɔyɛ no amakom wie no ɛna ɔsɛ dade ne wɔfa asa na ɔyɛ Asante ma ɛma amakom hena ware nti na amakom ya ɔdɔ no bɛkɔ so atena na ntɔkwa bia nti na kyerɛ sɛ nti opoku ara obedi Asante no setu ade no na ɔnyɛ Asante na ebusuani kɛkɛ na ɔsan yɛ amakom hene ba ɛno nti na ɛfra amakom hene ɔhene sɛ okay Abusuya ha Nyansapo TV ma Asante'S ho ehia adwoa unim se mpempi no mifra eye Asante akade ana ye ba bedi Asante'S ho nkomo ye besua ya Asante amamre na mane obekaya eye na no fiada etwa mu na ye di the 200 years of eye Katamanso war and I said the battle of Dodowa ye nyonim difo a wonim de e wa Asante amamre na maniem etna se etwetwe nkomo e de fa ho na nkomo no ewie ye no nkrofo bibra no mani age eye nkomo twetwe no ho na nye fediagro enenso owo studio ha ye ba bedi nkomo e de afa eye Katamanso wo no ye wie ye ntokwa ni na ekwa ewie ye no eye empanyifo a na se nananom ahemfo a omo ekabo mu na omo do omo nsa hyehyɛ krata ase ehwɛ sɛ asumdue ebeba no ye ba betoatoa so ne ye di sa nkomo no ne ya hwɛ nananom a saa bre no na owo ho wona wode wonsa ehyehyɛ nkrata ase san sɛ mpempini yete sɛ ntokwa bia wie ye no eya ye de yensa hyehyɛ nkrata ase sensan sɛ ne be ya ye behu sɛ ye pra asumdue e de ama ekuro no enti ene adwoa magima egu a meso sɛ onso obeka me ho na ye di nkomo yi na minim sɛ ye nwie no onso nneema bia wadwendwene ho a e de fa Asante amamre na mane Asante abakosem no onso benya ho enu yie na daachi bi no wokopie baabi na ye ebusa wo mamre ne wa mane wo bakosem a onso wanyera e wo ye dwabo bi ase enti ka me ho e na memma nana akwaba na ye mfa nkomo no enhyehye so hyene so me say nei no ye nala aba eboa ye na ye dofo no ewo amanone ni titu no wona wo ye USA UK any other European country a etwa ye ho ahia enti mesro say we use Android phone and as a smartphone call Google Play Store na ko download eye nala app no se ne be ya se odofo bi wo Ghana na pese wo send ska e de efira brochi na sa bono ne e de brand Ghana bibia be koyie na se be kotote e de ama wo iPhone phone no so de mu amunim Apple Store na ko download eye nala app no se ne be ya so usika mu amane no so betimi akoso tote e de ama na de eni kan wo mu ne se wo send ska no na se wo bewie na wo bo Nyansapo din ne keke e de hye ho a o first 50% a transaction I say transfer why no you be ma 20% discount first $50 transaction I say transfer na why no because of Nyansapo di keke no ubenya discount every soon pay we na peden unya discount no na say bi wosunso jo esan say enegidie ni ho ube discount no be ma me say me fa ma wo ba no na bia makoye yi ala bi ase makoye bukata bi dia ma a kire wo ba no enti so pesa wo send si wo ba no so o maame so o papa so na sika ne nkos ne nan baabi nkofefa fa nkrofo bi nsem a mesro use nala app no ebeboa wo nana memo akwa aba na mepacho ho ye de na me anda roma bibia aboko ye de nyame ase ye wie interview no nkrofo mani age conversation ho nya asem ketwa minim se Nyansapo ahwefo omo eni je Asante abakosem sa me de na misa mamre eni amane no nkoa na ya na omani di akiri nenso minim se sa abakosem no ye ni je ho menso mani ji yie esan se mpempi no mekọ baabi ne ebusa bibifa Asante ho ya na me ka me hu se ne mesi fa akirem eni se ne mesi fa di asem na kwa kusi nti yeso ye da wase eni ye to ankomo ne so ye na mpempi na ya yete se ntokọ bia wie ye no ye pre asumdue se ye pra sumdue dia ene de be de si akire wo bra Katamanso wa na se the battle of Dodowa no ekwa awie yo bra ntokwa no kwa awie no e wo se omomko ye no etnas no mo ya sumdue apam na se ne be ya omobisia na edi mfinisia enum 5 years nti omoko ntokwa no 1826 no 1831 ansa na omusia na mihu se fiade twam no nkrofoko bi didi ho afahye okọ akuapema mehu se late ye akuapem kuba ase so no mo so ye bibi na akuapem akasa hemfe so ye bibi mehu se nungwafo bi ye bibi nkranfo bi ye ni nyina ye be fa na sara nanso ye nyina esua ye nyina na ko school bo mu se social studies so se government so se history
say civil studies is a den ye nyina esua bibi e friend treaty of 1831 treaty of 1831 nti say no na me body na obi opese okohwe ne notebook mu bi ana pamphlet bi onko bi treaty of 1831 ene den tokwa ne be na wie yemisa say hwan ne hwan mo na ye apam na Britain for yi omo enam senior ye friend Captain George McLean na sabre ne Canada e kan UK ho nti ono an krom ka ye de ne friend Canada no so sabre no na Canada e hye UK mu nti ono na gina enyiri si aban na mu egina afa e na Asante hene osaye wakoto susu gina afa kire pefe se entokwa na esi ye no na ye English abrofo ene Asante hene na na nya atokwa na nye kubase anase ahenase anase akrupon anase nungwa ana gamashi anase achimebuakwa ana denchira ene ne Asante koye Asante ne enyirisi abrofo ne koye na apam no amoye ne se efiri na ekọ no ye pesa asomdwe ba memma Asante hene emeto nhye nkuro na ewopra na chi ne biem eno na mse ekofa asem e ba se my Asante ntwa pra no amanfo dwen se o chese mo ntwa pra nsu e chese nkuro na ewopra na chi ne nyina na efiri na ekọ omo nya Asante ne de biem ti mo ntwa pra sa na na kire ena biu abrofo no hye bo se omo ma obi a nkoto nhye Asante fo so eme ha o ma dwene so mo bedi dwa akwa no bi obedi sa ansemfo no bia no wetwe na so mpa so nkrofo bi kokum Asante ni ba bi obedi dwa wo Apollonia e wa Azim chen ho omo ekun no ema nipa kro ye sa adwuma no abrofo court ne tena ma Asante ne chame betre mu ema won so bua ne kumfo kun bi sha nan e no mo san hye se na be Asante be kire se on me ha omo biem no on fa bibi nsia wowa nti o kan se Asante hene mfa 600 ounces of gold emra nti o de sika is 600 ounces of gold buy o de buy no de duku fita na chechire enfie be se nkono achi no ye discan be san bra Asante hene na duku fita na da so e chese brodin finance anka ebi o mo kan se ye mfa Asante hene ade hye mienu emesi awowa se ntokwa bi ansi ne mfa achi ye de bebro mo nti o say akoto de ni nua panyini o say bonsu ba eno no ane ba na nkrofo mienu ye freba ko osu nkwata bisa ena osu ansa ne dom kosi awa emo ko school ba ko ba ko ba no san dan ni san ko ne ti se na ni nye Asante mem bi san ko tena brochi eno no susi ye enti saa ne ma ne si ye no efiri 1831 ko no ekoye asomdwe a na afi obi anto nse obi so biem enam so ma abrofo no mo Cape Coast no na sa abra sorry agin hini wo ho ye Methodist omo sofo ba kwa na friend Thomas Birch Freeman ebesra Asante hene imprenu oba no ho 1839 and 1841 obenenam adanse nkru ho a ebepin sabre ho adanse e wo ho no wo ye no firi ho no ma ensem kakrasi Asante memu ba ko pa na edim tintin ye se 1832 ekoba se ebra Asante ma ye chechire no foforo no ntokwa omokon deje omho firi de nkyeremu no na agudi a eye dwaben hene nya free team jakare ho de bre Asante hene no na ahemfo bi okuma se echiri kra na mkrofo susu se konfa no chika ho no mo dwen se sika na dwaben nya anya nyina no de bre Asante hene nti na hu bi wo ho ebio ebra dwaben hene ene kontinase ko hunu eye sika dwa mo de ene ho pepra de bae no mehu se comment section ho fo ni bi kan se enye no kra se kontinase hene de jiabo me kan sin pefe se jiabo ne ni din nanim na kan din ho obi a enye ne title ebeye te se ne middle name bisa nti obi a obeje chenye bia no onko google on phone so misa se hwan na ye kontinase hene sisi a ne din no jiabo me hu se chenye bi koso fa sa nti me kan sin pi se onko check se hwan na ye kontinase hene sisi a ne din no obo se jiabo ewom me sin pi enye ntro na mbedi wo ha se ena ekoba se no mo dwen se ho apempena de no ebi akodi dwaben ho ena akoa bi so ekopie dwaben yire so se wo dware ema dwaben fo ebua no kumfo ena kumase atra konya so tena se asa no de ndodo nti won fa ne tinche no ema omom ma ne dwankobia se so mo je ne tena kumase ema na dwaben hene ni ho kumase esma se enkofre ne mra na afi omon di hu komo nti omkofre dwaben ahemfo bi eba no mo tena se kan asomdwe asem no omo ko no krofi ko kan omo kan mu ekoku omo nyina afiri ho ema dwaben hene hu ne se
na say wan hwe a ye be ne saa nti what omutiti huhu say asante hen aboa akofo no afiri eye kumase opese ode beto se dwaben so enkro na atwa dwaben ho asia no ehun ne say ase asante ene dwaben ani ni nti saa nkro no mufo ne bi so esori di dwaben achi nti nkro na bi sori di dwaben achi no enye se kro ni nyina o mufo bibiri sori di dwaben achi no ebi ne asokore ebi ne afijase ebi ne oyoko ni nyina yenkro atwa dwaben ho achi asokore mampon asem na wo kan ani wa asokore nko ne wa asokore nko na saa asokore na mekan no ai wa afijase nchen no omoa na beba abechechire asokore mampon okay nti busuan na di asokore mampon so no omoa na di asokore so okay omoa na wo fomina omoa na obrekum okay aha yati ase nti asokore eben afijase pe ne afijase abom in fact wo fa afijase senior high school ni nchan wo sane from ha ase nso bi da wo cross ya na so we asokore o man ai o man hene nti asokore fo ni bi ne afijase ne oyekofo bi esori di dwaben achi omo korom kosi omo nua so esi akwa na esi akwa akopem se colonial government ba na esi akwa eka asante ho even though na o achim area ho no kun bia asante ko bia na esi akwa so ko bi ntom kosi omo so na achiri omo koje asase free begro a eka atim akwa ho no mkotena ho nti omo kotena ho no saa akopem se asante ho o se ye wakoto ekoe nti okowie okuwie 1934 ena ne wofase eye kwakudua ye taabo ne mrane ajema pambo no bedi asante ne 1934 na ono ahemfo a omo kire wakonya so pa ne bia otena so mfisi aduasa mensa 33 years ono no baaye no bebo eye mawre akonya na ono no baaye no na ekoye se opese wodi dwabenfo ne san ba nti no osoma na omo ne omakodi nkita ho na omo so asoma saa na koso na dwaben hina ono di omanim do omko na efe na akwasi buaten nti actually oye senka bibia ya esi no na 1839 na osenko mo ba na akwasi buaten ewuye nti owuye no na yedi ni nua ketwa kwaku buaten bi diade na buaten ketwa e ba ye no na mo aye bibia sa afi do mo beba mo no mo hema na mo mpanyifo nyoma bo mo beba otena konya so na aduo wotwe 80 days no so wuye na ma afi esan atwetwe ka akiri nti afi kura de kutwa ato no se 1841 na omo hema amasewa edi omanim edomo bae na odo omanim aba no no ayi no se ohene esan ne hema nti ono ne ta frɛ no dwaben sewa okay nti ono ne di omanim na so dwom nyina ne ba na odomo ba asante dwaben bi na de meken na asomdwe aba nti na afi abrofo kura timi besra asante hene na enum ho no na asante ne ye sesesi wo hu se eye omomwo pona no ho no do mo ho abo english abrofo nti etoda na okoto ne ma te se eye atuduro ne ho kro bo person beton ama no na oye se sabre na kwawuso so kan asante ho na akwamuso so ya asante adanfo na onam akwamuso ene anwona ehya asedi nkita ho se sesi anwona ne asante be ya ebenya ayonkofa nti ayonkofa no mba benya no de be omo ntem ne se o se echichiri anwona ne bi wo asante ne echichiri asante ne bi wo anwona nti na obakumase a efre bi anwologa nti yeserade wow anwonafo ebetena ho ene echichiri bro no efre ne kumase eso anwologa de na ya won se kumase fo na nkotena ho aha nti na ohina no anwona sa bre efre ntogbu isiri okay na sesi anwona na aye 6 districts Akachi North, Akachi South, Ketu North, Ketu South, Keta and Angloga. Nti saa 6 no from Angloga no. Nti na ma enya de fe na Angloga kotoko. Okay. Ye kan Angloga kotoko de Dagomba, na mu wendi de Angloga kotoko. Nti saa de ni si ye no na ekoba se afi de na Asante nyakode kakra. Na Asante bre mu no te se Ghana mra no. Ye omre bi o ho ase ukonya agudi a e so de koma Asante hene. Na ono tibi na for the aka na ma na for ye sese sama Ghana constitution mu sese ya no e wo mu sese wo hu raw good e wo asase ase a e aban de anya wo de nti me kan we ya ma obi an kan se e ya de e pro so sese ya Ghana constitution mu no se wo tu ofia ase na ko hu good na wo sase wo tu a e illegal eti amra wo asase wo na abedo so wo na akota plot wo betumi asi fio so nemu wo tutu form na hu se good wo ha
Ghana mrase ko report ma police na aban etu free ho na afi aban percentage bi o bi ama ho ana meboa ana o fa dokora ofa ye de sisi se wu nti say one fa ma aban wo ko tu free na hu good ho no fa ma aban what why bone bone me nya ntu na me siso ayo eti ne efre Asante ni bi kwasigani okay ana ko PSK so aye good so aye 1862 nti nka amamre kwan so de bre ohene okay omo twene no mpese de beba ena odwane ekọ aye broni ho say broni man ho ban e o Cape Coast okay Asante twene no mpese omo de beba nti e ma Asante esuma na akofo e momo ne abrofo ekoko ntokwa kakra free 1862 copy 63 na so na nya mejo wo nti eno no eye sa no na yese ama Asante kenya Asante fi na Asante fo bibrebu afu se e free 1826 no ye nkontokwa na bi mo ho pre omo policies man ka from Hawks ono Hawks na wo mo pentokwa na pre na ntokwa ne ma na ama omo ho pre omo nti na dodo na nyi se kwakudu ya mpeso be kontokwa no ena ebiu Asante ne jazz wa hene this your friend jazz bu abasa no okay sabre na free jazz wa na eye opoku frefre awu ama ne ba adubofo kwa ababedi na ade na ono na seriously kunu tokwa tie frɛ no bu abasa nti ono so ye sɛ okokon wo de ko ho a frɛ bi peki na ye na mo frɛ no preki nti oti preki na peki na ɛno mo kɔ ho ekokon tokwa be mfie mienu a enam saa nti no na obeduru ho hohoi bando bon se ye won krofo bi kuta Asante din te se ohene asem ene ho kran ba no mema mo ko ntokwa no mo kontokwa o mo kontokwa no mo sai nyuma onje tinya Asante din wo ho ena mo ba no ena mo koto Switzerland man no yo kasakua kese miensa nti obia wo country club ben ho no yo mo German side yo mo France side mo Italy side nti German side no ye frɛ kuro bi so Basel BSEL Basel na ye ka no yetwim Basel nti na Basel fo mo na be chiri Presbyterian Church of Ghana no mo anum boso ho guan fo no mo vote and so no kan nyam se mo ho ena omo efa baako bi ene na yire na ne baba ena na koa no mu ne friend Reverend Fritz Ramsey one na yire ena ne baba ena na kro kan ho friend kun ne efa mo no mu ne edomo ba Asante mu na edomo tena ba bibiri omo tena ba bi te se kwaso ben Appiah du ne adweso no kwaso ne mre nyina wo kɔ hɔ abon se dan otena mu no kru a ono ma no ntra odididi nyina da su ko no bepem sabre ena actually omo de betena eye Kumasi Edum tu be hwa frɛ bi Ramsey nti ho nyina aka ho na na omo beti no mu ena na Britain for say yemfa sa papa yi ene ne nkrofo eka no ho mbra ne bawu ye ene ma ekoka na yire na koa no na so na Asante ne so mfom momo ena bio Asante ne wo fa ba ko bi na frɛ no echampon ono so tu kotena Elmina na Asante chichiri mu nyina no kura ebe ka Asante ho a na na ni chi so ka Asante ho echere pa Elmina yenu an medinafo nti yakoba se nkuro na ka ho ni nyina ye retere Elmina kwa de no da so Asante afa nti Asante ne te se na nkuro atwa Elmina ho te se Kromanten Anomabo mankasim Cape Coast mu nyina no epese omo no mo ko nti Asante ne so ma ne wofa ema one na kofo ekotena eye Elmina na ote wo no na Elmina hene ene ma na duane di ma na akode de ba no ho ban tina chiri no ho ye omo hi emedu ba bi na mfantefo no aka kire Britains for no se omo ma Asante ne wo fa champion nko omo ne twen ba mfi mi asa na ofiri ho tina ne nyina ma bufuo so aba abrofo no ne mfantefo no ho se omo nya omo be ne Asante akontokwa ena achim ebu akwa fo so na Asantefo omo firi Asante achim ba ho ba be didwa no omo so duru ho a na omo person be omo kwan omo ne abrofo no edidwa direct ntina ama Asantefo na wo ho no so na kakra na bibi kakra si ntawantawa enkankan ne adanse nkru na wo ekọ odawo na wo achim bu akwa no kyerɛso mo ho no na da bia banka ne bogu ni tachi krom na ho no tokwa kedenkiti bi kokoso ho no
ti saa no nyina ekɔ so no na ekoba say afi de Dutch abrofo a wo na ewo Elmina Castle ene English abrofo mo so na sabro mafa Christian Ball Castle osu etena say ya apam bi say efiri sabre na ekɔ no efiri Elmina akɔpem Cote d'Ivoire border ho no Castle se wo ho ne fort wo ho nyina no omo Dutch abrofo beto afiri English fo ho na English fo so ato efiri Castle se wo Accra ekwa akɔpem efiri Cape Coast efa Accra ekɔpem Fort Princeton ewo Keta omo so ba fa ni nyina na omo ye saade no omo ne abifo na ewo ho na ni nkita ho ntomo wie no na de nkyira ne Apollo ni afo eso mo mpene so say Dutch fo na ba beto omo castles no nti ruwa bi na afi colonization no ho bo na ama Dutch Netherlands fo no aban no ese wontimi ento aso bi nti sa na che de a o ton ne ma wo ha nyina de ama English fo na afi woja ono afri muko no afri muko na o ton no ene ko ba say Elmina fo ka kire ne say omo no de omo kro ne wura Asante'S wow na sa abre no na Asante'S kwaku dua wu friends wu May wu April 1867 ama ne nana ne wo fa ase ba Kofi Kakari abedi Asante'S ne May 1867 nti oba ya no ye say onton dinti a onton ne say o say ne nana mo free to nyina no ni wo say Asante beton na japade sa na ase de ho akiro nti wontimi nton nana afibia no na brofutua £80 na de ma Asante'S ne say eto okay aha na Netherlands abrofo so person monton ma English abrofo £3,500 wow nti Asante'S yes on tiase nti wo tro letter ko ma Asante'S ne no so atwere aba say on tiase enumu no na Netherlands abrofo so ma amfantini bia na oyo mo translator say oni Asante'S ko din kita ho nanka Asante'S prince no nton nti ono ko Asante baaye no na de krata baaya na Asante'S asan say wate asese nton say na fake nti nye na azan start tete ho na nti ye ba na Netherlands abrofo ni ton no mo jiska no ko wie no na afi 1871 aso say o say o mutua sika no mutua na Asante'S so ogin sika na we so da bi o de letter ba say no say on tiase no bibia ba mu nti no o so on tiase na abrofo no ye say o mate say nkrofo o mate inside ho no o ma mo so pentokwa na British Parliament tena ase be bosome omo discuss Asante ne kwanfa so betimi ne Asante ako no mo se da yi ska poduro tu ho no mo kofa akofo te se de toko esi kanen no omo ye no omo kofa akofo free sa brand de free India okay sa India an se na mu adane be aman be nan de se friend Pakistan India Bangladesh Nepal Myanmar na Sri Lanka na sa brand nyam friend British India ne se sa akofo free ho ne kofa bi free Caribbean omo ala so mo di omo so ho na fa ko sa bi free Nigeria na omo eba na omo general ba ko a waji din sa abre na on so person onya position kese na friend Ghana Wesley na ono ne he so be di animu no aba ntu be duru ye no na omo tro letter come Asante for say on ti ase na yemfa sa Elmina Castle no ema no on so se da bi na japade na omo san demand say Ramsey obedi Asante memu ye fa ne mra no mo se ebra kwesi gani edwane ba mo ho no ye ka se mo fa no mo afa na ma nti omo so emfa ne ma nti sa back and forth ne koso no na ko ba se afiri abrofo no sa ne te mo ne Asante be ko no mo hu se Asante ahoden ewo pranase na so no Asante ne ba ho a otun to so no adi utunkuni tete ne de omo de ntokwa no beto Asante emu ho no na dua na efre no kum na enu ti efre ha kum ase no ebu ye na Asante ma afia ko bi ka kire ne ba no se ma onko ntokwa na sa dua na ebu no kasa kire mi nti mo onko nti e ba sa na ka kire nkru na ewo adanse ene amanse ne se wate se broni peso ba ho mo onko nti sa abre ni mu na Asante akofo ne mu achemiensa ne ewo mo ko kun ntokwa wo peki a omo ba omo nam kwa uside ho ba ene wo Asante ne friends na akofo hene Bantama hene a no so ne akofo bi wo Asante achim ne achim ahye ho no
ɛna na afi ye san ho asante hene akonfo ni bia nom so boban wo ɛyɛ pra no nkyɛn ho nti adanse nkronkrom ho no nti ɛhɔ no na afi abrofo no de be bosome ɛnante fi Cape Coast ɛde ba ɛyɛ adanse na denta na ka ni ho na ye fro ka na nke yaba da na ka afi na ba wa brochiri na eni bi wa nti omo de akode ɛnam foma be bosome bi duru adanse nti omo duru adanse no na omo cross ye na asante so de kan ka kyerɛ omo sɛ mo nko nti afi omo kunkum nipa nketenkete wɔ kwan so saa na afi mo duru ɛyɛ amanse kura efre no amoafo ɛne bekwai bom nkan na meka bekwai asase no kura gifiri amoafo ho wow na ebe kyerem di nti ababagi ni ahyɛ amoafo no nti omo duru amoafo no ɛna afi de omo hyɛ ase jai tuwa kɛsie mu egu amoafo so nti amoafofo bebree ɛtɔ ansa kura na tɔkwa na hyɛ ase proper na 31st January 1874 nti eba asa no mo to aso ɛne adanse ɛko nti akyiri Asante soma ba for bantama hene ɛma no bɛka mo ho ho nti na nkuro bi so kura wɔ ha mo ma so mo kumbi nkuro bi wɔ ha no ma so mo kumbi ebi ne dwaben di nti ana dwaben so nkumbi ne sɛ saa bre na de odi dwaben so no na ɛyɛ sɛ wa dwaben ewu ye akyi no ne baba na be di ade na oni be ma kan ho obedi hene no nti ni kunu a wayɛ no ho te sɛ ne futufuo no ayɛ fɛ na safoje nkakra aka no abɛda ne dwaben hene ɔno so yɛ aso nani nti na ayokofo nkuro bi te sɛ bekwai ɛne kokofo mu mpene so sɛ aso nani abɛtena dwaben akonya kɛsɛ sa nti ɔno so ɛde sɛ ɔbɛko abo abrofo no nti yɛba asa na Asante ne ma ɔmo ti Kumase nyinaa tu firi Kumase ɛma ɔmo dwane yɛ no na ɛkɔka mfantefo kakra a na yɛakye ɔmo as captives ɔmo ne Hausa fo bi ɔmo so bedi dwa ha no maka nti broni duru Kumase 6 February no 1874 no na Colonial virtual empty na Asante hene na nkasa ɛne ne dɔm akɔtena Akwaboa ɛna ɔsesa sika gold a na ɛwɔ ahemfie ho ahemfie ne din de Bonsu Aban baabi ahemfie ni si no no na sese yɛfrɛ ho Ghana Forces Museum I will do post office on no sesa nema no no we no twa jatum na emum na ɔse wate sɛ ha no nsuo to akum nipa na dana na to nsuo to nti ma mu dwane de ponko dwane kɔ ase ho no nti saa ntɔkwa no ɛna yɛn ka no yɛ kasa mu sagranti no Garnet Wosley wow nti nema ɔmo sesa kɔɔ no ɛno bi na abɛhwɛ amfimi no ni ebi bae no okay nti na mebusa sɛ adenti na after Katamanso wo no yɛse mpanyifo ɛba adwenkromo yɛ adwenkro sɛ yɛde yɛnsa yɛhyɛ krataa ase asensan sɛ yɛpɛsɛ sumdue ba entɔkɔ bi awie a yɛtena ase a ɛmfa no sɛ ɔmo bu afu na yɛahyehyɛ sɛ efiri na ɛkɔ sei ɛna asi nti yɛnka sei deɛ meka sei na asi ne sɛ ɔmo kontɔkɔ a baabi a ɔmo konduru yɛ no wo awura a wodi mu no ɛsɛ sɛ efiri na ɛkɔ deɛ wahwere bi yɛ ahwere ɛwɔ sɛ ɔte ase efiri titi nyina diplomacy wɔ hɔ in fact first nkra no de Latin na ɛkyɛm de ba French na ɛyɛ abre so abɛda na English nti na tete no akanfo mu kra na saa de no hɔ nti amanfo mo gyene na anim yie no saa na hɔ nti obi no ko na ntɔkwa no wie a ɛmfa no so abɛda na atamfo no ɔmo tena ase yɛ apam na ɛtɔ da ɔmo yɛ apam no wie kra yɛ akanfo de mu kra de na ɛware ɛde aware ne twa apam no nti wobɛhwɛ a osetu ɛkɔyɛ nneɛma wɔyɛ no amakom wie no ɛna ɔsɛ dade ne wɔfa ase na ɔyɛ Asante hema ɛma amakom hena ware nti na amakom ya ɔdɔ no bɛkɔ so atena na ntɔkwa bia nti na ɛkyerɛ sɛ nti opoku ara obedi Asante no sɛ tu ade no na ɔnyɛ Asante na ebusuani kɛkɛ na ɔsan yɛ amakom hene ba ɛno nti na ɛfra amakom hene ɔhene sɛ okay nti na ɔba fie bia bo Asante ne frɛ ɔsɛ agya amakom ne papa no nti ɛma asɛ wadwa nso wani bɛgye efisɛ wo ba na abɛyɛ Asante hene sɛ die bi no yɛnyɛ ɔmaku wo abusuafo kra sɛ wo ba ɛna abɛyɛ Asante hene nti de ɔpɛsɛ wo ne wo ba yi bia no ɛfo kyɛn sɛ wo ne wadanfo kɛkɛ bɛyɛ nti ne nyinaa ka ho bi nti na ntɔkwa no wie no ɔmo ko no na tena ase yɛ nhyehyɛ nti sɛ ne obi pɛsɛ ɔkyerɛ sɛ ne kurom hene na ne Asante kon ya
Adena George McLean na besi ya na ne Asante'S etna say yapam. Nti omo challenge nyina omo read Treaty of 1831. Sa anima we are making no. A social studies government in history books. Obu ha omo social studies omo twe no wore bia na enye no kire wonye free se mo amunim di yiwa o. Anso no beje tun sampa sa na tie. Ghana history a. Nkofuku bia no ha atwa mo ha bakosem. In fact the whole West Africa bia no ha atwa no ha bakosem chen Asante. Na sa tokwa ye kono Katamanso no. Katamanso so na no so kire se chinye won kran kasem. No ka ho na NDC omo so yusu aya atoro ma Katamanso no. Enti omo akọ hwe nkofo ibra atro master degree thesis ne PhD thesis ewo sa tokwa ya meka ho asem. Nti ade a obetumi a verify information ho. Nti na obeti ya na o ka ne ma anima we books mu you can all read and see. Okay. Na me pacho omo tena se yen hyehyeye se yepese se di asumdue ba no etimi ginaye ntokwa bia ansi bi. Eno na meka se free sabre no ntokwa ansi a kopim 62-63 akakra bi si ye no. Nti hwe a from 1826 no the next ntokwa esi ya ye ntokwa pa no ene 1874. Okay, eno ye de hen Sagranti na se di 48 years. Wow. Ansa na ntokwa fro esi. Nti e kire se igina che. Na ahemfo be na de omonsa ehyehyɛ ase omo asantema mu a anase ahemfo bi omo elmi na se ne na wudi nkomo na de omonsa hyehyɛ ase krata ase se yema eya na ntokwa si a panyin oda omomi afana no na ekro gina nti omuto omana musi fo omo ko ya hyehyɛ na wi a eduru ne krakra na mpanyinfo no dom sa nti Asante hene osaye wakoto ene George McLean osi Britain aban anan sabre na de owo ya Queen Victoria ena omo san apam no Asante ni na musini eno ne Queen Victoria na musini na omo san apam no se efri na koye nko bi ye share dantem ne pra no nti obi a ntwa pra no na senke ko ba se mo dwen Asante di kugo ni di kugo sa ho na nke wo senka Asante be share Britain ase na masa ntubo se si share da suya sa guarantee ndi na bo se ho no sa antokwa no na omo di Asante so nti eno achi no ena abu sa afi na Asante kwa ya ko share Britain ase na we no entokwa no na ye hye ho ntokwa na Asante hene aba de broni dwen se ne hye mu ena mo ko ntokwa na efiri okomo ye se efiri na ko me ma me hye me ma hye sa na ko ba ntokwa na chi nti sa na mo de ntokwa ni epra no ye hye ese efiri na ko Asante hene tra pra no bi nti ma somdwe ba mre tenten ma mimbu so ekuro be na wo pra na chi no se ne bia ye behu se ekuro we na wo pra na chi a ene no Asante ento nhye so no mo kwa nya ebia banta bia na se ntokwa bia because once ka se o mo twa hye se pra no ana eye hye nti Asante for ento nhye pra so biem nti kuro be na wo pra na chi na yesu enkuro no mbe ko ntokwa no achim for me and achim abu akwa kutuku ne bosome nti omna na wo pra na chi ena akuapem ena mfante for no ene gadangbe nti ne asem ento nhye omso na di nti a actually Sagranti ntokwa no ba se na abrofo no son santi asese omo de pra na yehye na aguna nya akrum aguna so do eken ho bi no ene asen ena denchira ena kwawu na broni nti asese ade na wo se omo koso aka Asante ho abro no dwen so de pra na de nti no be kan ho na 74 ntokwa no bisi nti 74 ntokwa ni si wi a na broni aka se aguna nya akrum esi akwa friends asen denchira ene kwawu kura Asante nya mu nti kwawu no Asante hye da nya mu sa eno broni kura ka se fa dance kura kan ka sa dance nyina nya mu eho no na ebesua di nti a eho no na nkrofo bi aman bi te se bekwai mo ekopeja Britain for franca ene ma ye omo district capital ene di asase nkro mo di ahemfo ewo suminya ahemfo akese suminya mo ene amoafo kokofu denya ase mu nyina akọ hye bekwai ase nkensere ka ho ana nkensere ni nyina ka ho se nkensere kwa de ka omo ese krokito adada nti naimum Asante nyina benkum hene esuminya nyina de ne kọ hye bekwai ase nti edu ba bi no na afi ama nkuro na aka hye nti Asante ne san ba bi mu no no ye se da bi on ti ase ma bekwai hene nya tumi wo ne benkum hene so nti district ne kọ ka ho na ne nyina no bekwai district no emu na esuminya de so ewo mu se esuminya
ewo dibia kese wa Asante mu nti ye beba nti na ma sese obi ka amoafo cross be kwa amoafo nso nka amoafo no na nke ye power no na epanyini sanity wow na we de mamimbu so ye sore so ansa na pese mibusa na no ye di nkomofa Katamanso na ukọ comment section asa bibre sei eye ntokwa asantefo ko ye edi intwo anase edi nkugu eno no be kire mu se pese omunya fair idea about it omo say na ase ho no ehuru enya asem ketwa ti me pese eno so usi suma mi hu se eye ntokwa ye kudi nkunim anase ye kun edi nkugu entokwa na ye kudi nkugu no 1900 okay ye kudi nkugu wie ye no ena broni betena ode ne office bi si ha ena o ye se free na ekọ no sei na mpese mo ye ena Asante be share brofo ase Asante ekọ ntokwa no Asante sha ase no mo ko ntokwa wotafo odi tafo so nkunim no ena tafo hene be share Asante hene ase okay a wo sa kire no okay odi bukrom so nkunim no na bukrom hene sha kire no odi amakom so nkunim na amakom hene sha kire no okay okodi Brimoru asase so nkunim no ena ode hye na hemfo nsa a o mode besom no a na efre ho ahafo enti wodi ahemfo bebre so nkunim no na ombe hye nimu okay senka 1826 ntokwa no Asante di nkugu a na ka o se Britain abrofo edom hye ba ha na so de koye ne se ye de si pa o ntokwa nimu se ye to hye okay a de pra na to hye e wo Asante enti wo mpe so mu hu de si ye no de ko ba ne se Asante de no open wanya eno ahwere ne mu ahwere ne de ankasa eno ti de oluzu ya ne say on fa sika 600 ounces of gold emesi awowa no on fa na de hye minimi si awowa se o hyebo se o meto hye ase ofo nso bi ne firi ne ko o mo de o mo ho afiri ho nti de achieve ya ne say e ma ase ofo ni nya independence free Asante ho eno nti na dodowa ena mo de o mo regional house of chiefs call ye no nti na say suya Ghana bakosema de o mfre no joint provincial council of chiefs na say ahemfo bedwa omote no Gold Coast Colony no ho no mkote no wow nti sa Gold Coast Colony na eche mu miensa na efre ba Western Province Central Province na Eastern Province na Eastern Province no name no different Greater Accra region Eastern region na vote ase ho no different ton ene anwro okay nti so mo pese eche mu be kire mu okay omo de kire mu be kire mu na Accra Eastern region capital na Cape Coast Central region capital na second Accra de Western region capital asa sem kwa na ache mu yenu pe na Cape Coast Western region capital na Accra Eastern region capital until later na Western region chemu mienu ena because na capital na ko di Central region mu no Central province mu sa abre no ena moti modi second Accra de capital until say Asante di ntwo won tokwa ni mu de a enke wo say Asante ne ko broni ho ekwohye na se na so na Asante de so di ne hene ana o ye sovereign okay enti enya no kresa ena o mo na ese o mo ne Asante ne ko ntokwa no na o say nka Asante hene na o mo na tena ase ya apam na ka free sa abre ne ko no Asante ne o say akoto ko sai kire saa o hene kro no ensi da okay na ye beda wase abusuya manya enchirase ni ye because na no e kasa wie no ko comment section na sia na omse aye ntokwa Asante fo ku di ntwo na me hu se nke di ntwo a kene no nka Asante ehye abrofo no ase nti wo wonti ase no then day na me kasa ye kasa wie a obetimi no je nche na fa comment section na sia na so onya daje kɔ ho na wakwa kɔhwe na de echia ya na ase de wonti ase no akyerɛkyerɛ ama wati ase nya so wo no ni ba ku futi mpempin meka sɛ obɛkina na bɛkyerɛ na adwon so bɛkyerɛ wa adwon nanso enye sɛ wobɛdi atema na ase wobɛyɛ na me kɔ yesem sɛ wonni ma nipa na ekyerɛ adenti na wonti nipa no de na wɔka na ase so eni ma so fa de bra nipa na ntima fa ne de na amba bɛtsi ne a mabusa na ntina na akyerɛ ase ama yehu ye de nkomo no esi ase hyɛ no so mam sɛ nei no sɛ wo pɛ baby papa asendi ska afra manone e de abagana mekamfo eye nala e de amount se wo bi a wo USA wo UK and I say other European countries na uni gidie se sika wo de kwa kwaso abusu apanyin so no de sika na ma oba wo fa ase wo maame a ene mesrew send fafa eye nala eso nala no se wo use eye smartphone se Android phone and I say phone bia ubetimi akọ eye Play Store akọ download eye Nala app no sanso na ye use iPhone de ye bekọ Apple Store ni akọ download Nala app no se na be ya sika se yen send en free hand ko omonso send free hand bra no ebetimi akọ so tote na asumdue aba owa brempon Royal Kente Palace ana aso ye na sene na ye da na sese ne nso ne yen atena se a ye di nkomodi afa Asante abakosem ho aso na ni midin da se ni be hia bye bye.